for the power. Nam de chimney, me de chimney as I be about many see me as me who near me. Ah, na say, you say, galamseyas, almost I am much for. Ah, o ma bawura mu Offin. Reservoir. Yeja no so no. They say nkrofo didim. Na antia na about 50 of them. Na mbacho kro no ye Mmofranfaadwen-Apenkuro. Enie, odi e bra Facebook page. Masa. Mmofranfaadwen. O join here live on your Facebook page Akoma 87.9. You drop videos and pictures maybe exclusive to na what do you share machomen if you know sheno timi twa koye ni mu ma well no crowd ade akataniti to the point that Sir John we mu no omo ye tax force ni bia na say omo tax force entire na show mo no I recall say enu bi na sa operation no ahoni for ni sa tax force no mo ate small scale miners ni tie no enu bi na no mo use ebi anso na hye nkoko ebi ya na oko nkaria nkaria forest service division penny owo ho on a manager friend Abraham Esau be bien who can say marantia no ye operation halt operation what no but who said on and these are weapons when they could more forest anymore. Sanya way na Emma I hear an uncle for taggy and no. Listen, there is nowhere I'll bet my catcher say, Adia we also entertaining. There is no hair. What do you share? Oh, share video ni the pictures ya di gu. Oh, share on your Facebook page ya. Clearly. Yeah. Oh. Nti a trainer forestry for no. Ekwa na no kra no. Wo mu kodru ho na wo pe access to the forest no. Na nkrofo na block it. Anti forestry for no mo chief. No mo chief share the other. Others have for Facebook page. And I'm not telling you. Boldly. Woman phobia ho. Look at them. At the point as a forestry for na ko shame view. Say ka omo ka no na we chire ho. So you know also omo pack because say ka no benya access no na omo sikwan no. Nti at this point there are other videos, several videos. Ba ku ye wa ha die. Ehun asem ye be kan nyame adom ochina. Ba video ba ku bi ye wa ha. No de ye be kan ho asem ochina. No de sa video de mo ntwen me. Nyame adom ochina ye be kan ho asem. Oh, Wobi a metri ma mu krom ha o. Mo imagine say mo go say enya I win member of parliament. And beto bia so no so start here wo tu gidi. Enra speaker or say you bite the bullet. Enra speaker Bagben or say we MP now ko pian crofo so mun ko forest ni mun ko di gala ono de o ka o sha ase ntema bo kokko go na no bi o kan ye o man timanje o we de we de mun twen we answer we different that you cry you de we hwe we answer e we be ba o ti ase
Enti clearly and no speaker the position was that so we MP now say we pian crofo ko go forest ni mu a also on Chimau. And another thing is also that some rantie we also started dealing with them and they yan chair mo grow horns bush Debbie. Share how or you protected. Channel. Oh dear channel. Abusia, who buy Facebook page? Channel D. What you say? And when we have this for forestry gas aba na di papa tumi nya kukudro gina ho na wa se ne bu se ya Edin o se John Edin woni te se mi hu nipa eta won machi wo sa de we mu a o mutumi nya sa audacity ne vim no gina ho ne eye forestry commission no gas no tumi edidi nkomonom ne ade a na ntwibo si akomeba na me nkwa ahoma no so na me ne forestry okon career district omo manager many ni nkoma no pay why ready so obeso mo man no oye adwuma oh yes onye omo a omo no omo ya na omo sede yi omo ni asa ma ye mo na ba so no o wa ahoma no so ma me ni nkomo ye fra no Abraham Esau pani otimi nka me gidi esa pombo de oh minya me jo so na me abdo me mpo ye boko na enkawe mo division no cover etwa fa hefa twa samfoni ni ma na ye di enkomo na eja obi atibi o ba bi no be me message ye busa ho asem mo division no forestry mo division fa hefa ne hefa yo me da city enkawe forest district no meka say ye wo kwaye no 9 war district ni mu ba ko Asinanyo forest reserve no o share be da no a fa ko bi ben ti say Africa ye ta homa akonfre o ta etmitra ta ko mansun potem hotel ago ene ta ho ni nyina no Asinanyo forest reserve no e ho na efa na o se general nso a eno no fa contain kobe abo trebo so from wona e ho nso so e wo kan Offin forest reserve nso so no o sha na tete no nso so benku bi a e fe ho so timpom titsure kasoti eme mpasa so from baabi e ho nso so no kan Offin eme wo Offin shelter a no nso so fa Apenkuro Mmofranfaadwen-Apenkuro community here at Churcha fire no one so ta from forest range community no o sha dan kuina etwa ye kwaye 9 no asia. I see. Now, so some forest reserves 4 year ye kan ho asemi. But you utwa bia mfoni dia kire ansa ne aba sa Offin di. What is the status of some forest reserves nyina? And that's why reserves. And I say ye twabi e de amancrofo so mfa anya adwuma ye de bia ma concession say ye create bi say manfo ntumu gold and I say status no it's saying me da city ye fa general forest reserve no e wo ye nhihye mu no ye consider me say a degraded forest reserve no che sa kwaye no na ho odin no abafom ntino se ukase jaye atu ho pa ma kwaye na nkasa panintuma pafia ya na ebeye din na ebeche nti ye general forest reserve no a sa media we ta kan natural timber ne ade no ntwa bi e wo ho no na de ye me se bibiemia e wo sa kwaye ni nti general ho no the fabia ma private investors bi ne 2 eyes company limited omo ebiemia e wo ho no e me akuafo no so authority commission no e no maka bom ebiemia wo ho ni na ne se ye bebua ne afa kwaye no assign ntuma pa assign frabi nti general no ta na tie uko Asinanyo forest reserve
ɛno nso so no n'ahoɔden no aba fam ɛmom saa reserve no nyinaa no ɛwɔ timber fam deɛ yɛbɛka sɛ ɛyɛ company bi ɛfrɛ no Kumi and Co company limited ɔmo na ɔmo yɛ TUC holders ɔmo na nfa no sɛ kwaeɛ no ɔmo ne aban wɔ contract a ɛyɛ ɔmo dea na ɛno nso so koraa no ɛfa baabi wɔ hɔ a ɛnyɛ nti no ɛno nso so yɛne akuafoɔ ɛka bom ebie nnua wɔ hɔ no mu wobata na Offin nso so a ɛno nso so no yɛbɛka sɛ ɛyɛ production forest reserve a ebi tumi atwa nnua wɔ hɔ nti wokɔta na Offin a contractorfoɔ nkakra bi ɛwɔ hɔ a ɔmo ɛyɛ adwuma wɔ hɔ nyinaa mu nso so no ɛfa na asɛ no nso so no various plantation interventions no ɛno nso so yɛhwɛ sɛ yɛde kwaeɛ no ɛsan bɛsi ne nan ɛgyina ne nan so biem ɛwɔ tana Offin forest reserve no woba Offin shelter belt forest reserve na ɛno nso so yɛ consider no as a degraded forest reserve sɛdeɛ mekaeɛ no saa kwaeɛ no nso ahoɔden aba fam koraa a obia koraa no natural timber no koraa no hɔ de ebi di hɔ koraa nti no mpanyinfoɔ nso hyɛ mu no ɛwɔ nso so no yɛne private investors ɛne sɛde nkura atwa kwaeɛ no ho ahyia akuafoɔ ne ade no yɛaka abɔ mu a hɔ nso so yɛbi nnua wɔ hɔ no mu nti wokɔ Offin shelter yɛ American a company bi ɛfrɛ ɔmo Star Agroforestry Limited yɛama ɔmo 16 compartment a ɔmo bɛhwɛ na ɔmo bie nnua wɔ hɔ ankorankora bi a sɛdeɛ ɔmo nso ɔmo nsɛm bi a ɔmpɛ sɛ ɔmo de ɔmo hyɛ nnuadua mu nso so no saa Offin shelter belt forest reserve bi oyiyi compartment ni bi ama private companies a ɔmo nso so wɔ hɔ a ɔmo bie nnua nti kwaeɛ nan no nti kwaeɛ nan a wokan mebakyɛw saa nneɛma a wokan nyinaa wɔyɛ degraded wɔyɛ sei no is it as a result of illegalities anaasɛ ɛyɛ arrangement a moa forestry commission for moa mayɛ with obi a wɔbaa mu sɛ timber anaasɛ adwuma bi a ɔba abɛyɛ wɔ mu no na yɛ an approved arrangement ɛnyɛ illegalities. Oh, that be then I can say kwaeɛ ɛyɛ degraded a na sɛbi ɛnyɛ sɛ bi a forestry forty hɔ a na yɛsɛ kwaeɛ wei pɛ sɛ yɛyɛ ne fi nti no yɛnka sɛ ɛyɛ degraded baabi ɛyɛ nneɛma bebree ɛna yɛhwɛ ɛna yɛka so kwaeɛ wei deɛ ayɛ degraded na before a kwaeɛ bɛyɛ degraded no nneɛma bebree na ɛde ba ne nyinaa mu no ɛyɛ anthropogenic in origin ɛyɛ nipa ɛna ɛma kwaeɛ no ɛyɛ degraded sɛbi ɛne yɛ nuanom a wɔbɛn kwaeɛ na wɔn ani afi no ebi nkɔmɔ a wɔtumi ka so kwaeɛ wei sei mmerɛ bi atwa mu no sei na n'ɛteɛ na saa mmiri ɛnti saa bi na ɛyɛ ne ba saa ɛyɛ human activities yaa obi tumi kɔhyɛ baabi ne wawia na wadɔ asase yantam wɔde bɛba ho so abɛkɔ akɔhu sɛ afuo bi hyɛ ha no na wasɛe nneɛma bebree sɛbe agya hyehyɛ oni boundaries obi tumi tu gya na mframa bi atumi apam bi abɛto baabi na ɛno nso so ahye kwaeɛ no saa nneɛma no ɛkɔ so ɛwɔ mfie pii no na kwaeɛ no n'ahoɔden no ɛreba fam nti saa nneɛma a kwaeɛ no bi abɛyɛ degraded a mpanyinfoɔ sɛ baabi kwaeɛ no ahyɛ nanso so sɛde ebetumi atoto ɛma n'asan afa ne ntoma so afira nti arrangement a mpanyinfoɔ de agu kwan mu no ɛnyɛ sɛ illegal arrangement na mmom ɛyɛ nhyehyɛeɛ a wɔn pɛ sɛ yɛfa so na kwaeɛ no a asɛe no etumi san apagya esi hɔ bi. I see ba yɛnhwɛ deɛ video asesi a yɛhwɛ ɛwɔ yɛ Facebook page Akoma 87.9 FM yɛhu sɛ mmeranteɛ bi a wɔn hyehyɛ bi mu hyɛ mufti abayifoɔ yi bi sogyafoɔ ntaade bi na wɔasɔ wɔn ahyehyɛ a ɛna wohwɛ the other side nso a yɛhu sɛ mo men ni bi yes ɛna mmeranteɛ no bi wɔn kutakuta tuo susu didi akyire ne ade patro describe deɛ course wɔ ɛda bɛn na moyɛ saa operation yi and mmeranteɛ no mo atumi identify baabi a wɔn free and wɔn mission in the forest. Yo, but that's specifically the okay Jumadi no course emra na ba no pa be se numbi apa ho sima dunum ekono na you organizing a rapid response team no there is a 14 na you do call ho na prior to that no na me ankasa me field officer ba ko akọ saa bia no e de mani akohu ye ekoso ho na eduada asem na mekan me ko ho no na me yeso because me ko na me ko hwe de ekoso o san potam ho fisa me nya no ntie se mwantie bi akeka o mo ho e wo ho na o ma bo pantim a edumade bi ekoso o kwaye mu na pantim no ntino
ɛnyɛ adeɛ a obiara bɛtumi akɔ hɔ nti duadan na meyɛ sɛ mɛkɔ akɔhwɛ na mede m'ani atumi ahu sɛ deɛ ɛkɔ so mebi hɔ no nokwasɛm ne na pamkyim no abom ɛwɔ Offin shelter bed ɛfa bi a ɛbɛn Apenkuro ne Mmofranfaadwen na kwaeɛ no sɛdeɛ ɛho hyɛ tiɛ no strategically no bebi hɔ a wobɛtumi awu a ɛyɛ ne kwan no yɛ baako pɛ woyɛ dan a wontumi mfa baabi a gye sɛ hɔ a na abɛfa nti mebi hɔ no amehu sɛ barrier ɛwɔ hɔ sɛ mebɛn barrier no a na kyɛ sɛ mmeranteɛ duadan ne kɔɔ hɔ deɛ na ɔmoyɛ bɛyɛ sɛ nnipa du a ɔmodrɛse te sɛ obi a wɔkɔko no sogya ntadeɛ bi nso kan tu ne ade mebi hɔ na mekyia mo na mebisaa sɛ na mo leader ne hwan na aberanteɛ no baako twe bɛn kaa no nti ɔbaa na meyɛ so mepɛ sɛ ɔmo bie barrier no na nka yɛkɔ kwae no mu na yɛkɔ di dwuma wɔ hɔ na ɔso ɛkwan yi ni hɔ na ɛha adwene na sɛbe nyɛ first time a yɛte ɛsɛ na wokɔ no wode forestry car ne kɔɛ mpakyɛ me the official car speaker no ɛbɔ ho forestry commission me akora na mehyɛ uniform nti wo nso hyɛ uniform sada mehyɛ uniform wo introduce ho sɛ woyɛ manager na oh yes in fact ɛyɛ kora na driver no kora no ɛyɛ no mama na ɔsɛ district manager ni yɛ panyin no ɔsɛ da ɛkwan ni hɔ wɔn mo se kwan nam oh yes na baabi a no aduru no na ɛkwan ni wɔ anim ana baabi ɛkwan ni si no no oh dabi ɛkwan ni deɛ wɔ anim na nso barrier dam na sɛbi na ɛnya sɛ first time a yɛte saa asɛm ni nti gyina ho kakra ɛna meka kyerɛ driver no sɛ ametras na engage ɔmo sɛ enti hɔ no na sɛ ɔmo bu yɛ afi ɔmo de nsa bɔ kaa no mu sɛ mo nam ho ɛna meka kyerɛ driver no sɛ ɔnaa ne ho driver no deɛ na ɛyɛ ne nwanwa sɛ yɛdan yɛ ho nti na sɛ ɔtwetwe ne ho na nkurɔfoɔ no so asɛ wogyina ho taa na ɔbɛbu fu ne nso sɛ bɛmi kɔ no mamfa taya koraa ɛyɛ a mene bi na ɔmo kutakuta tuo oh yes nti ɛna meka kyerɛ driver no sɛ ɔnaa ne ho na yɛnkɔ pump action gun ɛna driver no ɛdaa ne ho nti ɔdaa ne ho no na ɛbaeɛ na agya sɛ de yɛn nso yɛne mpanyimfoɔ na ɛyɛ adwuma nti mebɔ yɛn mpanyimfoɔ amanneɛ so de yɛakɔhu ni ɔmoyɛ so ɛneɛ yɛnka teams bɛyɛ sɛ 9 nom na yɛmfa nkotuo mu ase na deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ biara na yɛntumi nhu mpanyimfoɔ organise team ɛma me nti mu a anɔpa ɛna ahoboa no ɛso yɛn na gya ɛma tee boys yi ɛde ɔmo kɔɔ hɔ yɛkɔɛ no na strategically no ɔmo nso so nipa bɛyɛ sɛ nson pɛ ɛna na ɛwɔ barrier hɔ nti na nkɔla no so yɛn ti na ɛrekɔ ne yɛ nipa 24 obiara kutatu obiara hyɛ uniform official car ne ade nti nipa nson ne ɛkɔ yi deɛ na yɛ sɛ ɛnim sɛ ɛbɛtumi adi ɔmo so nti ɔmo bi hɔ a na mo yɛ so sɛ ɛno mo sɛ ɛkwan ne hɔ nti nkitaho ne kɔ so no na ɔbɛhu sɛ nipa no firi koko no sɛ wetie ba na afei ɔmo de kaa baako nso abɛblɔke yɛn nkɔla n'akyi nti deɛ ayɛ no ɛwɔ a wɔntumi nkɔ w'anim ɛna y'akyi nso so ɔmo de kaa bi ɛno nso abɛblɔke nti kaa no nso ba no nipa no bi kum na ɔmo baa nti wode w'ani fam na akɔyɛ sɛ nipa no abɛdɔɔso akyɛ yɛn nkurɔfoɔ 24 no na sɛ bi a ɔnya images mu bi a ɔsa na manya bi a mehwɛ wɔ ha wohwɛ ayi nipa no abosu ɔhyɛ kaka moto bi program kutatu sekan ne ade a na sɛbe na ɛha adwene because nipa a ɔne ne bi yɛ ade a ɔde kaka moto bi ahyɛ n'anim deɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ asɛm kɛse nti ɛbaa saa no na nkɔla no nso sɛbe ama ɔmo training kakra nti ɔmo hwɛ asɛ sɛ security implications ne ade no ɛna ɔmo yɛ so chief wo deɛ sɛ yɛsan ba yɛkyi na yɛbɛpɛ kwan foforɔ bi na yɛsan de ɛkɔkɔ pim nti na saa ne teɛ nkɔla no kɔɛ na ɔmo san ɛbaeɛ looking at the border security nti wei no deɛ wo second one no wo wankɔ bi the second one deɛ na memi ni hɔ yɛde obi na lead team no ɛde ɔmo kɔɛ but ɔmo hɔ nyinaa no na nkɔmɔ communication nti mo kaa no na mehwɛ video na mo kaa no ɛna ɛwɔ akyire hɔ na
woman no do omo de omo kabe no use of ye ko hono de na ka bi ani ko nti nipa no bi sikuku na afi no ba nti na nti bia na tunwa no tunwa bia no so e ba no na chese nipa no bi eku akire na omo na call for reinforcement ai na just omo no abo omo ho mo kra tin na munya aware how long oma forest nim are you muya aware how long some yes hono de say de munim say mona me ne mo kan ya be say 3-4 months achibie ye kwaye ni nyina was under seat so see am no ka say nye ohonko awo asima nyo na America na fire force no hono ye ni nana no mu awo nka ye kuma tuwa na mo ye den Monday and Tuesday hono ko ho Tuesday ni ko won susu no fire force hono then ya no eda su ehon susu no tax ni bi eku hono ma ehon so ma nwirem me ma say mo cry the baby ho a wo mu no mo declare sa areas no say enye zone a mo forestry for crown betima ba ho no credit nti no asem no e sha ase no ache ene yakoa nti e official ta ho ya duma bi here e do yi kwa de ho de itimi e kacha ho omo meta bari asa no de na it's one way kacha every day ni ko ho twice amapa rapid for no beko eni mure no ma sa akọ let me through what anti weekend here twa bia na sa research agency e ko so akodu de bia ya bi but omo so mu free hefa na omo de engage omo a omo ma o sa akonya no ma omo se bi so omo questions o omo ma o sa akonya no ma omo bi so omo questions se bia ye free ha anansi ye free ha and omo de excavators and a chef forest ni ma na say we omo amana previous petitions ni na de me excavators na we no the suspect say excavators but now no you intending penetrating barricade no enko share the so inside but the suspect say excavators na so into we cry kasa no pay you cannot confirm whether so mo free who anam that so that one you can't confirm. Yes, and apparently this in fact for a very long time no many portions of the reserves no intimi ko so me ti asem bi o if a informant e bi a except the Ukraine bi okudi ni duma bi o no no na intimi e dey e to almost so information fi o mo no bi bi duma say pa e bi ti akọ kwaye no ba bi ti say imera ya America ba bi fa bi e fro on contain any kobe e ho say e nya bi afọ so ni bi ati ko it is a red TBD was a potential. Now, I said the Ghana phobia or more pepper. Now, or do money be no boy a man, and it's not one among yes, and Nadia. So clearly, who said Mwankasa more Mahonding ain't me woman. But mom make efforts. Much for was so because a reinforcement. Say that one much man dealing with them because they all can say. Omrantie no call kra no man answers na do bia blackom no masaba as to say ka say omo ho na omo ni ho means kra mo fa so omo ye adwuma in the forest no kra no the forest commission division and gawe mo nya away because muntimi ngura forest ni mo no e dey anamo na matu say mo call for extra men military and say whatever say be am betimi a deal with them because they me win there mo ko di agra branche ni tuo no odi okita ogina wo no me nya sure say mo forestry for no mo sa tuoni bi wo mo office ho yo me da say ana mo de say de me no kan no edu bebi ana ye be say de relevant stakeholders ni na no ye bo mama ne na omoboa nti for a very long time asem no esi ni na no ye tu ho na mo in fact ye nkan for mo wo ma say ni nkan omo na e nsem bi say hu let us say e tro e de ko pemwa engagement say cost nyina no ya tuta na mo no e to mi bi kwa na itimi de na nanu ahemfo ebam e bi asa de omo de omo tumi no ya na so e do mo bam kata na nso so asem no ne kuma to brani how many districts ena fall under Nkaria district of the forestry commission how many districts ena mo cover
You know that say I believe say there will be some political district. Yes, political district. Yeah, that's it. You cover there's a new district no eso kakra. You cover political district no a new because oko amanse wester. Kwaye na meka na asina no e fa ba bi no amanse west for na hwe. Kwaye ya enu ayeko wa enhu aba asemi eye atuma mpomia oko general nso so a nifa bi mpomia nifa bi hie enwa biaja political. Yes, so this forest reserve no political districts are no, but of course there can call some of reserve areas atuma mpomia no barikese nso so e kan ho atuma kwa ngoma no so e kan ho na ba bi onu ma ya say the district ni forest reserve ntino ya na issues ma o hoke yeah ntino sha district ni be say ni 90 na ya hotspot in terms of the administration politically follow within previous administration as in political heads MCs DCs and na almost support at the same. Because way back 4 months ago, we are still in it. And they about for Fraba, we are expecting that said the Abaya can EPA forecast woman and stop illegal legal activities across Babiana forestry forest ahodoa woman remu nyina no stop here adwuma woman NCZ excavators near nyina no. We expect that Aban take shape na MCs ne DCs ne ba they will support that cause. But what has been the supporter Mwenya from the district assemblies? Yo, City, district assemblies, you know, the FY now said they almost point to there. No, also so no ignorance, more escalating to another level. But this is a supplier, a confrere area. I think I know what America say. Also so tax in the last year, it was one more at the point where any DC, any in fact the dissect, the whole dissect at Montpellier dissect. If we call one of the guarantees that everyone ever share the ecoso. Now, so I don't know, it do be the Nakano, who share images now. It goes beyond forestry at this point in time. I think security. Now, I almost say, and you almost say bulletproof now, and I know I am a man now. Yeah, men no almost what to say yeah, men they are in uniform. It is only you can identify them. When you moment, we there. We could tell you down no yeah. Soldier for almost down. Okay, fine. Yeah, men no ain't so soldier card. And I was bulletproof. We do because we watch mask now. Yeah, go for the rapid response, tag ebo or mabeti into you can always identify them. Into administrative, district assemblies, it be a one among some the bois, and so almost a good baby, no almost so happy. It is sanitary, and I'm only a view of the some the bois, but you bedding come away production. Yes, thank you very much. I'm for Abraham Esel, Career District Forest Service Division Manager. And then the dim common Adiano when it comes to this issue, at the level where you will be to me about as I said, the Asha on Sase, member, you have no audacity.